Deuro. Akura na pampas wakura Akura na pampas wakura Akura bi egu na utokura hemi Akura bi egu na utokura hazen Nyongubo ni amehuna mania Bedi akwe Mehuna mania wo bimiro Akura na pampas wakura Akura na pampas wakura Akura bi egu na utokura hemi Akura bi egu na utokura hazen Nyongubo ni amehuna mania Bedi akwe Mehuna mania wo bimiro Wo brego sa brego na je ye Wo brego sa brego na je ye Aye abo brego me se ko da na yo e wa ba ma me
Yo. Na ahima ena nanum ya newie yeshia wona. Yo. Nemi ni ate pamanye. Yo. Bani mema biche manya. Yo. Medinchi akese free ahafo president Berima Yo. Chiemu nyina. Yo. Na ene humediye huma kesi. Yo. Na eye munyama mise bichim Yo. Yo. ene ya bako sem kesi ma yina da. Yo. Ene ahafo. Yo. Yiri de chima yina fufura achire omen yina la titru ahafo. Yo. Chimi de mo dada. Eye nana asibo osibo suwa tosu miensa. Yo. Bechim enye kutrasa. Yo. Ewo abako sem kesi ebudo yi. Yo. Eba suku ko mu a omo. Yo. Eba ko susu omo. Yo. Enya yeni. Ya asantiman koko nge man koko ni. Aha, ke kire se. Edema. Omo edibem. Edibem asantiman sa ko no mo no. Ebi shi ari chele ma. Yo. Ifitete. Kire se. Ne won produ. Oye. Yo. Odo. Yo. Yo. Ahafo man hiao. Yo. Asante man hiao. Yo. O man Ghana so hiao. Yo. Eche metuna punti. Misum se meye punti tunafo. Yo. Ahwedumadi amana koso fefefe. Yo. Le dachi bia ye mane na na mu se. Na na memhine ba betuna punti hwe. Si ede ye ni aye nana. Bechemhine echire o man. Yo. Bia ko kama. Yo. Na metwa twato se. Yo. Mwana muka se yenkotura durumra no ane ahahai. Yo. Epunu bi woni benkum ha ya twero ho donation stand. Yo. Mumma mo nan yentiatia wo ho. Yo. Mumfa mo nsamu wo mu kotokuo mu ne mabosuom ene bo bagim. Yo. Na mo mesika no nore wo ho. Yo. Ya ti bia ka se na memhene baaye no. Mem sika buo bechemu ha. Yo. Medemu nyina ase. Yo. Na president ahafo region. Yo. On se chiemu nyina. Yo. Ya minshira. Yo. Yeah.
Beche mai makoma modam akoma so medam ase bebre wo je first one majemi regional minister aban anamusini mansin so afo medam nyina ase beche mai se bechem ebetimi atumpon a yehia enkabom nana asibo osebo nsu a metoso miensa na nisu adi hunu kese pa ne enkabom se yenyankabom ni eye baako na ye kabom a asumdue ebe ye dia na asumdue ye dia no so no na impuntuo eba ye man mu enti mesre beche man nyina se omom yenkabom na yenya baako na ye kabom ye baako a impuntuo ebe ye dia me da obi bia ase mishire nyame onhire obi bia amen yo Madam asesa manya abutre kakra die di kan aseda piesie ana mede ma nyankopon se wabo bechembo ban efie naini eku na 4 years me na na fosu di abo free mu na wati mi de nsa kase ya to bechemman so ama asumdue abrade nyina aso no bechem yeda so yafa yentuma pa afra aseda ko obiema otufo ose tutu ababio mirade ene ne afra na santehene no santehene ya ba ko pe nimdi awo no eya na ebore ya adwe ne yenti ase so ninim dia no odwen ho a wonti ase na obi so nti ase ye hwega na ha nyina odamufua mira aseda na mede mawo aseda ne sai me bedi akonya mfi aduonu na me wo mu yi afutuo ne no ma wode ama me ehiehu a wode ama yen ene na ye di akire na samre yetimi ayi ohene ama bichiman ochai amamre satin kwa na chira amamre wo Ghana ha ochira ma asundue ba wachira amaman hima yehu se amamra ye de faso a ye di yihne sa amamra kroya ena bichiman hima me faso a me ya sutie e faso a me di ma edi ohene e ma bichiman mira ya da wase mi jama hima nyina na mu se ya da wase dia wo ye mayen ebi mu hwe ye so ebi mu sua ye region bebre hwe ye so ye hwe Ghana ha otumfo na region ye makomako nsia enu nti Ghana ha nyina sabi ya fade ye kura no region bi hwe ye so otumfo dia wo ye ma Asanteman dia wo ye ma Ghana nyina beche mahima mi jana na mu se ye da wase beche man ye da wase bebre se wasam ye nya oman hene wo se no fata na otimi di wachi na wagina tum sa omeka Asanteman ho mira me da wase me bo me mu aseti awo me da wase pa me sada sibiema na me da Asanteman nyina ase aman hene abrempo nyina ase emu amubu aye sabi eduru ba bi kra na yenti amamre bi ase no aman hini nyina ma ye hu sai saa ne ye no ya do mu nyina ase mama Asante ye hu sade esisi hinan ampa me da maspa me da brempo nyina ase me sada ase bi ma na me da mia me bechem council ase
kingmakers any omo omonye kingmakers nyina enye omo a sebi entokwa bi baba baabi a na gina ahemfo omo wo ahemfie ho ahemfo omo wo traditional council ho nanso omo di kan dwiri bechem ho omo nyina hu sai Ghana nyina de sante hina kire no sai oman hima nkoa na yi ohene ode na koma kingmakers omati ase omama Ghana nyina ati ase enti bechem be ye kra behwe nanadom medamase ye samutem masia mutem asante manse na mudi bachi na mudi mede maamo no moji tu ase da PSA na mede maamo meda obi bia se meda bechem mayase wode bema na nso kro na wuwo mu no samansom na o man tiase a obede na wonko awako meda o masi me sada se meda mabusua ase abusua no obia ye de hye nanso ba ko pe e na wosa odi akonwa no na abusua na tiase na wantwi yapre emnipa mako nsia ne bae nanso ba ko pa ye yiye no abusua na masumdua aba mo amohwe bechema entokwa biara ansi ha mabusua adakwa abusua medamu nyina se samata kire abapem sese ne yatimayi nana apie ye tosu bi medabechema yase bechebai mi hudie menka medamasipa se wanya didi omimu na mede nana sibo maamo musomu atafo me kwaja hwan atafo tachire jomo tanosu munyina masom eba de ese ye no munyina musom eba ye medo obi bia se ene dwumadie yi eye ayame gwagwa agime nsam me ka sabe ye de ade ketua bi ana de ama me bayi me hyena no nyam kakra bi na sabi obechemman me de o ma kire ho nanso agime nsam nipa mo ba ma na aboroso me da mase me da se a me nkonye obi asa me am vice president na na me hini ye did notice man o kwani na wotwe enso say president di here me ameba nana nyame onsraw sawa watutu nan na watimi di aba bechem ha me da se papa me saida nana tapa hina se tapa hina dia o say na ono ka de mini ni asida danso awasabika de ofadi mpon e do ono akasa bu ame e ba ye di si akonwa so nana tapa hina me da se me dem sa wudim die wontetiye obusa oyo ofade nanso obaboa no ama bechem so akwa animu anapete bahine me da sepa aseda PSA efisa enada kwade enka man hine kra no omompie enka omo hyego mu na sabio omo ne nananom edi nkita ho enso matutumu nan aba aseda pa nananom abaye nana sunyan nananom abanyi nara mitimi mbodi aseda pa na mede damo maya amana ye fe mama ya husai mantra kra kokumase ahafo kwa na me frɛ mama ya husai ye do ye ho ankasa ye nyina de me kan se bo ba ye nso ahafubu da ahafo ebe ye kra behwe ye peja ahafu ye peja ebe ye kesi ankasa enti dada no me da bu nyina ase me saka biema me da MP politicians ye you free boy ye you nananom ye nsi school dai nananom ye development ni yanko obo ho a enye yi ye fra omo hwe MP ba bia no owo a wotu amika atima beka ye nsa one MC me da masepa me da munyina se munso emu we de emrantia miensa ene ye de maba be sikro ya no wo hwe MP a ya brantie wo hwe MC a ya brantie mia masamu ma brantie aka ho we de mo hwe na betemuman enkoso mo hwe makasa enkokura ba we de brantie mo ana maba mo hwe na bechem empuntuo mo miensa mo nka mo hummom na empuntuo ese na efata entimi mra bechem ade de pesua so
Beta beba for ras. Beta basipa Yakupo shabu. Beja code. It will find cherry. The last but not the least. The now proposal in as the PSC as the pan of the mouth. 1 year who say, we are 2 for componso in our park. Bibia, mammy, Bessie Hinny, Santa Hinny, you, mammy, said, such me. What Samyama and Unyam Abba. Okwa now, good Chammy Coquent in Yama. Okwa, catch and something, and as a pa, the oya mammy, no, Medamunina sick, young couple, own shamo. Mia, mamma, saying. Mam saying it, dear, mean to minka. Na fucho, the punch, be big piano, Sabi or Cameho. Nana, Yamisha, Midiana, Nana Santua, Midia office of Hima, Medamasi. I want to say, I want to from a mumpo. Manfrobia, and so I'm saying, the Babi Jow, the sound with Obibia. I said that some may cast that was some Danny Pie. Evroso. The American say, I suffer for Papa no mother when you are meeting Kitaho. Madame must say, Papa suffer, Madame must say, Papa, Mompai Bo, Mofucho, Yankopo, O Samo. Pentecost I suffer for Papa, Prophet Nakasa or heavy, Yankopo, O Sao, Papa. May that see enough wine. Must sit down, chat to a crack with the man, Nanaka Siajimai, or Pambo. Asofo, made that was Yankasa, made that was say, Nana or Pambo Siajimai. Nana, Mina never far no yakra, and already yet. Or the Nakuma, or the Nadring. Odi bi biara edi bechem machi odi mi na na chi a o se na mi ni umada se de tie biara no meka ho na na kwesi adibai emra me da wase papa me da wase oti mi kwa ba bi na obi ebisa le say eh what da so wo ho me da se bebre dada no me da wase media for me da wase media for bibia me mama hwekura budi bachi me da wudira se babusia for dira me da bibia se yakopo o sha obiara me ka na me ka njongo for ana mo pa ya mo hwe adi mo ha no encha kese me da o mase papa eno na kire say unity no e wo ho enkabo no e wo ho mada se awie na me kaka kra bi a kire bechi mai ye me ka ne se na na kasa nka na me se me nkasa mo maya nye ba ko bechi mai ba ko ne sai ye betimi ama ye kro no akwa adimu ba ko ne sai ye badwini bechem ho wo ye bibia hu se engu bechem anim ase wo ye bibia wo fie wo damu na wo be ye se bechem enkan ko be na ehia wo ne samu bechem mai betiu makao yemfa nkwa ye chi yemma bechem sade na naka ye se ye dan kwantanan so no Bro region, Bro East, Ashanti region, Ahafo region. Oba bechem ya daso. Sabi obi nya sanko baby. Ya daso ide na ye sramo. Mama bechem punto emra. Enchepi. Bechem kwanta ye besesa ho. Ye baba obi ahu se ye fi bechem. Ade efe eye efe. Mesramo emrantie ne maba wa amo ha. Enem esikafo bebre ya amo ha. Mama boa. Ye be pono na to ho obi a wo se otimi sidan obi a wo se otimi ye makro ni yie no oba ye be amakro no atumpo ye da masepa nyame o nshamo.